Petro nguma edikan ti baako. Petro, Yesu Kristo somafo, de koma wona wahwete kɔ Ponto, Galatia, Cappadocia, Asia ne Bitinia no mu. Amanfrafo a wayi wɔn, sɛdeɛ Agya Nyankopɔn enimu a onim dada no tie no, wɔ honhom ahotie mu, de kɔ asommerɛ ne Yesu Kristo mogya dwure mu. Adom ne asomdwie ennɔso nka mo. Nhyira nka yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ne Agya a ne mmɔborɔhunu a ɛdɔɔso nti, ɔnam Yesu Kristo sɔre a ofiri awufo mu sɔreɛ no so, awo yɛn foforɔ kɔ anidaso a emu wɔ nkwa mu. Ɛne apagyade a ɛmporo na ɛho ni dɛm, na ɛmpa mu a, wɔde asie ɔsoro ama mo a, wɔnam gyidie so wɛn mu Nyankopɔn tumi mu, de kɔ nkwagye a wasiesie sɛ, wɔbɛyi no adie ɛberɛ a ɛdi akyire no mu. Ɛno mu ɛna mo ho sane mo, mo anansa yi sɛ saa, wɔho mo werɛ kakra, sɔhwɛ ahodoɔ bebree mu, na wɔhunu mo gyidie tɔtrɔtɔ sɛ ne bo yɛ din pii ɛsne sika a wɔsɔhwɛ ogya mu, nanso ɛsɛyɛ ama ayɛyie ne anidie ne animonyam Yesu Kristo ahoyie mu. Ɔno na munhunu no, nanso modɔ no. Ɔno na munhunu no sesei deɛ, nanso mogye no die, na mo ho sane mo anigye a ɛni kabea a animonyam wɔ mu. Sɛ munya mo gyidie wie a ɛne mo kra nkwagye no. Saa nkwagye no na diifo a wɔhyɛ adom a ɛbɛba mo so no ho nkɔm de to hɔ no, pɛɛyɛ na wɔpɛɛpɛɛ mu. Hwehwɛ brɛko ɛne brɛhodo a Kristo honhom a ɛwɔ mu a ɛdi Kristo amane a obehunu ne animonyam a ɛbɛdi akyire no ho adanseɛ no yi kyerɛeɛ no. Wɔn na oyi kyerɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ wɔn ho na wɔsomɔyɛ, na ɛyɛ mo na wɔsom ka nsɛm a nansa yi wɔn a wɔde Honhom Kronkron a wɔsoma no efiri soro ka mo asɛmpa no aka akyerɛ mo, nsɛm a abɔfo mpo pɛ sɛ ɔhwehwɛ mu no. Enti momma mo adwena bɔsoɔ, mo ani na hɔ, na momma mo ani ɛna adom a wɔde brɛ mo Yesu Kristo ahoyie mu no so koraa. Monyɛ sɛ asommerɛma, na monyɛ mo ho sɛdeɛ kane a munnim biribiara no na mo akɔnnɔteɛ no, na mmom te sɛdeɛ ɔfrɛ mo no yɛ kronkron no, mo nso monyɛ kronkron abrabɔ nyinaa mu. Na watwerɛ sɛ, monyɛ kronkron ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Na sɛ mofrɛ deɛ ɔnhwɛ nnipa anim na obu atɛn sɛdeɛ obiara adwumateɛ no sɛ agya a, momfa suro mmɔmmɔ bra mo ahɔhobea tena berɛ mu. Sɛ monim sɛ wɔamfa nɔɔma a ɛporɔ, dwetɛ anaa sika anyɛ mo abrabɔhunu a mo agyanom de maa mo no mu. Na mmom wɔde Kristo a ɔte sɛ adwama a onni dɛm ne nkekaeɛ no mogya a ne boɔ yɛ den no na ɛkyee mu. Ɔno na oyii no sieɛ ansa na ɔhyɛ wiase aseɛ. Na oyi no akyerɛ, bere a ɛdi akyire yi mo ama mo a monam ne so gye Nyankopɔn a onya ne no firi awufuo mu, na ɔhyɛ no anuonyam no die no. Na mo gyidie ne anidasoɔ atena Nyankopɔn mu. Monte mo kra ho, nokora tie mu. Nkɔ onuadɔ a nkontompo ni mo mu, na momfiri akoma mu no dɔ mo ho denden, sɛ wɔn a wɔamfiri aba a ɛporo mu, na mmom wɔafiri deɛ ɛmporo mu, ɛne sɛ wɔnam Nyankopɔn asɛm a ɛte aseɛ na ɛbɛtena hɔ no so awo wɔn foforɔ. Ɛfiri sɛ honam nyinaa te sɛ wura, na nnipa animonyam nyinaa te sɛ wura nhwiren. Wura hye, na ne nhwiren mpo, na Awurade asɛm deɛ te hɔ daa, na yɛi ne asɛmpa a waka akyerɛ mo no. Petro nguma edikan ti mienu. Enti munyiyi bɔnepa nyinaa ne nnaadaa nyinaa ne nyaatwomyɛ ne nitan ne nsekuro nyinaa ntongu, na mompɛ asɛm no nufusuo kronkron, sɛ nkɔkɔɔ a wawo wɔn sesei, na mo anyini wɔ mu akɔ nkwagye mu. Bra mo aka ahwɛ sɛ Awurade yam yɛ. Ɔno na moba ne nkyɛn sɛ ɔbo a nkwa wɔ mu a nnipa apa no, na Onyankopɔn deɛ wafa no, na ne bo yɛ den a, mo nso momma wɔmfa mo sɛ abo a nkwa wɔ mu nto aban. Na mo ayɛ honhom mu dan, asɔfokuo kronkron, sɛ mobɛbɔ honhom mu afɔde a ɛnam Yesu Kristo so Nyankopɔn ani. Ɛfiri sɛ ɛwatwerɛ no mu sɛ, hwɛ, mede tweasoɔ tibo a wayie no, na ne boɔ yɛ den mato Sion, na deɛ ɔgye die no ani nwu. Enti mo a mogye no die no, aboɔden no yɛ mo deɛ.
na wɔn a wɔnyi nnie no deɛ ɔbo a abantofoɔ apa no na ayɛ tweaso tiboɔ ne suntiboɔ ne suntuduatoɔ botan ama wɔn. Wɔn na wɔsunti ɛfiri sɛ wɔntie asɛm no, ɛno nti na wɔyii wɔn maayɛ. Na mo deɛ, moyɛ abusua a wɔayi wɔn, ahene asɔfokuo, ɔman kronkron, ɔman a wafa wɔn ayɛ ne deɛ, sɛ monka deɛ ɔfrɛ mo firi esum mu baa ne han a ɛnwanwa mu no maninyɔ nkyerɛ. Mo a kane no na monyɛ ɔman, na afei moayɛ Nyankopɔn ɔman. Mo a munya mmɔborɔhunu, na afei deɛ moanya mmɔborɔhunu. Adɔfo, metu mo fo sɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ sɛ munyi mo ho mfiri honam akɔnnɔ a ɛne ɔkra kɔn no ho, na mommɔ bra pa amanaman mu, na deɛ odi mo ho nsekuro ɛwɔ mu sɛ nnebɔnyɛfoɔ no, wɔhwɛ mo ne yɛ pa no a, wɔahyɛ Nyankopɔn animonyam nsra da no. Mommrɛ mo ho ase ma nnipa nsiesie nyinaa, Awurade nti. Ɔhene a ɔyɛ pumpuni o, amradofoɔ a ɔsoma wɔn nnebɔnyɛfoɔ asotwe ne papayɔfoɔ ayɛyie ho o. Na yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ, sɛ mode papayɔ esi nnipa a wonni adwene no nkwasiasɛm ano, sɛ nnipa a wɔde wɔn ho, na ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔde ahofadie no ayɛ bɔne pɛ so nkatasoɔ, na mmom sɛ Nyankopɔn nko a. Munni nnipa nyinaa ni, monnɔ anuanom, munsuro Nyankopɔn, munni ɔhene ni. Efie nnipa, momfa suro nyinaa mmrɛ mo ho ase ma mo wuranom. Ɛnyɛ wɔn a wɔyɛ na wɔdwo nko, na wɔn a wɔkyea nso bi. Na yei yɛ adom, sɛ Nyankopɔn ho ahonim nti, obedi awerɛhoɔ hu amane a ɛntene na ogyina mu. Na ɛyɛ anuonyam bɛn sɛ mofom na wɔbobɔ mo akuturuku na motɔ mo bo ase gyeɛ. Na mmom, sɛ moyɛ papa na muhu amane na motɔ mo bo ase a, yei na ɛyɛ adom Nyankopɔn anim. Na yei na ɔbɔ odin frɛ mo, ɛfiri sɛ Kristo nso hu amane maa mo, gyaa mo nhwɛsoɔ sɛ monni nanamo n'akyi. Ɔno na wanyɛ bɔne, nanso wanhunu naadaa n'anom. Ɔno na wɔyɛ ano na wanya bi, ohunu amane na wanhunahuna, na ɔde hyɛɛ deɛ obu atɛntrenee no nsa. Ɔno ara na ɔso a yɛn bɔne wɔ ne honam mu kɔɔ dua no so, sɛ yɛwu amane bɔne a yɛntena se matenene. Ɔno na wɔde ne mma ntampee asa mo yadeɛ. Na nka mote sɛ nnwan a wayera, na afei mo asane aba mo kra hwɛfoɔ ne wɛmfoɔ nkyɛn. Petro nwoma a edi kan ti mmiɛnsa. Sara na mo ɔyerenom, mommrɛ mo ho ase ma mo ara mo kununom. Na sɛ ebinom antie asɛm no nso a, wafa ɔyerenom abrabɔ a ɔkasa nnim mo so anya wɔn. Sɛ ɔbɛhwɛ mo abrabɔ a ɛho tie wɔ osuro mu. Momma mo ahyehyɛdeɛ nyɛ honam ani deɛ, mmɛsawo ne sikahyɛ anaa ntadehyɛ mu. Na mmom momma no nyɛ akomam nnipa a wahinta no, honhom a adwoɔ na ɛyɛ kom ade a ɛmporo mu. Ɛno na ne bo yɛ den Nyankopɔn anim. Na saa na tete no, mmaa kronkron a wɔde wɔn ho tuu Nyankopɔn soɔ no hyehyɛɛ wɔn ho, na wɔbrɛ wɔn ho ase ma wɔn ara wɔn kununom. Sɛdeɛ Sara tie Abraham frɛ no owura no. Ɔno na sɛ moyɛ papa na musuro ahodie biara a, moyɛ ne mma. Okununom, mo ne wɔn tena nimdie mu Sara, sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den. Na munni wɔn ni sɛ wɔn nso ne mo yɛ nkwa adom no adedifoɔ bi, na mo mpaebɔ kwa na nsi. Na wieyɛ ne sɛ mo nyinaa nya adwenkorɔ. Monhunu me ma mo ho, monodɔ mo ho sɛ anuanom. Mo yam nhyehye mo me ma mo ho. Monwene ahobrɛase adwene. Momfa bɔne ntua bɔne ka, nso momfa ɔyɛ ntua ɔyɛ ka. Na mmom monhyira, ɛfiri sɛ yei mu na ɔfrɛ mo, sɛ mommɛgye nhyira. Na deɛ ɔpɛ sɛ ɔdɔ nkwa na ohunu napa no, ma no nyine tɛkyerɛma mfiri bɔne mu, ne n'ano na anka nada asɛm. Ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa, ma no nhwehwɛ asomdwoe na onni akyiri.
Every se Awurade ani wo wona wotene so. Na naso abue ama wona desere. Na Awurade ani sa wona oye bone. Na se mudi papa akira. Hwan ne de obeha mo. Na se tenene nti muhuna mane nso a. Nhyira ne mo. Na munsuro won huhu. Na mo mamo akomantu. Na mumu Awurade Kristo kronkron mo akoma mu. Nso monsiesie mo ho daa se mobɛkyerɛ obiara a obisa mo anidaso a ɛwɔ mo mu no ase. Ɔdwo ne suro mu. Na munya ahonimpa. Na de odi mo ho nsekuro wɔ mu no. Wona ogu mo abrabɔ pa a ɛwɔ Kristo mu no ho fi no ani ewu. Na sɛ ɔpɛ na Onyankopɔn pɛ sɛ muhunu amane sɛ papayɔfo a, ɛyɛ kyɛn sɛ muhunu sɛ bɔneyɔfo. Ɛfiri sɛ Kristo nso hunu bɔne ho amane prɛko. De ɔtene hunu ma wona wɔntene. Sɛ ɔde yɛn bɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn. Wokum no honam mu, na ɔma no tena ase honhom mu. Ɛnum nso na ɔkɔkɔka asɛm kyerɛ ahonhom a ɔwɔ afiase a tete no ɔyɛ asoɔdenfo. Ɛbrɛ Nyankopɔn abɔdwekyerɛ twɛneyɛ Noa na wɔyɔ adaka no mu. Emu na akra kakra bi a wosi baawɔtwe nya nkwa nsuo no mu. Ɛno na afei ne nsasoɔ agye mo nso nkwa. Ɛne asuba a ɛnyɛ honam ho fi yi, na mmom ɛyɛ ahonimpa ho ade bisa a Yesu Kristo wusɔre nti yɛnam so yɛ Nyankopɔn de. Ɔno na ɔkɔ ɔsoro no. Ɔte Nyankopɔn nifa. Na abɔfoɔ ɛne wɔn a ɔwɔ ahoɔden ne tumi mu no abrɛ wɔn ho ase ama no. Petro nwoma edi kan tinai. Na afei, sɛ Kristo ahunu amane honam mu yi, mo nso momfa adwenkoro no ara mmia mo ho. Ɛfiri sɛ deɛ wahunu honam mu amane no agyae bɔne yɔ. Na honam mu asetena bra aka no. Wantena se ama nipa akɔ no bio. Na mmom watena se ama Nyankopɔn apɛdeɛ. Na ɛdɔɔso sɛ yɛ asetena bra atwa mu no, yɛyɛ ɔde amaama no pɛ. Sɛ yɛnante ahohwie, akɔnɔ, nsaboro, agobɔne, didimeyɛ ne abosonsom a okyire mu. Na ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ afei, mo ne wɔn ntumrika nkɔ saa sakasaka pɔtɔɔ no mu. Na ɔka mo ho nsɛmɔne. Wɔn na obeyi ano akyerɛ deɛ wasiesie ne ho sɛ ɔbebu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn no. Na yɛnti na ɔka asɛmpa no kyerɛ awufoɔ nso. Na wabu wɔn atɛn sɛ nnipa a wɔwɔ honam mu. Na watena se sɛdeɛ Nyankopɔn te wɔ honhom mu. Nanso ade nyinaa wie abɛn. Enti momma mo adwene mu nte na mo ani nna hɔ ma mpaebɔ. Na ne titire no, momfa ɔdɔ a emu yɛ den no dɔ mo ho. Ɛfiri sɛ ɔdɔ kata bɔne pii so. Monyeyɛ mo ho hɔho a huhuhu nni mu. Sɛdeɛ mo nyinaa nyinya adom akyɛdeɛ no, momfa nsom mo ho sɛ Nyankopɔn adom hodoɔ no ho afiehwɛfoɔ pa. Sɛ obi ka asɛm a, ma no nka ne sɛ Nyankopɔn n'asɛm. Sɛ obi som a, ma no nsom sɛ ɛfiri ahoɔden a Onyankopɔn de ma. Na ɔnam Yesu Kristo so ahyɛ Onyankopɔn animonyam, ade nyinaa mu. Ɔno na animonyam ne tumi wɔ no daadaa. Amen. Adɔfo, momma amanehunu gya a asɔ wɔ mo mu sɛ wɔde sɔ mo ahwɛ no, ɛnyɛ mo sɛ ade foforɔ. Te sɛ ade foforɔ bi na ɛyɛ mo. Na mmom, sɛdeɛ mo ayɛ Kristo amanehunu no fafafoɔ no, momma mo ani nye. Na sɛ oyi n'animonyam no adi a, mode ahosane ama mo ani agye nso. Sɛ wɔyɛ mo Kristo din nti a, nhyira ne mo. Ɛfiri sɛ animonyam ne Nyankopɔn honhom wɔ mo so. Na momma mo mu bi nhunu amane sɛ owudifoɔ anaa owifoɔ anaa ɔdebɔnyɛfoɔ anaa ɔsɛmpɛfoɔ ebinom nsɛm mu. Na sɛ ohunu amane sɛ okristoni a, ɔma n'ani ngu. Na ma no nhyɛ Onyankopɔn animonyam wɔ din yi mu. Na ɛbrɛ no aduru sɛ atemmuo firi aseɛ Nyankopɔn fie. Na sɛ ɛfiri yɛn so kane a, ɛbɛwie wɔn a wontie Nyankopɔn asɛmpa no sɛn. Na sɛ ɛɛden sɛ ɔbɛgye onipa tenene a,
ɛhe na de ɔmfɛre Onyankopɔn ne ɔdebɔnyɛfoɔ begyina. Enti nso wɔn a wohunu amanneɛ sɛ Onyankopɔn pɛ no mfa wɔn kra nhyɛ ne nsa sɛ ɔbɔ adeɛ nokwafoɔ wɔ papayɔ mu. Petro nwoma a edi kan tinu. Me a meyɛ ɔpanin ne Kristo amanehunu ho dansefoɔ ne animonyam a wɔbeyi nadie no fafafoɔ nso. Mitu mpanimfoɔ a ɛwɔ mo mu no fo sɛ, monyɛ ne Nyankopɔn nwankuo a ɔwɔ mo mu no. Monhwɛ wɔn so, ɛnyɛ ɔhyɛ so, na mmom ɔdɔ mu, sɛdeɛ Onyankopɔn pɛ. Ɛnyɛ adufude pɛ nti, na mmom akoma a ɛpɛ nti. Ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔdi asafotoɔ no so bakoma, na mmom monyɛ nhwɛsoɔ ma nwankuo no. Na odwahwɛfoɔ panin no yi ne ho adi a, monya animonyam abotire a ɛrensɛe da no. Saa ara na mo mmɔfra nso, momfa mo ho nhyɛ mpanimfoɔ ase. Na mo nyinaa momfira ahobraseɛ, na monsom mo ho, ɛfiri sɛ Onyankopɔn si ahantamfoɔ kwan, na ɔdom ahobraseɛfoɔ. Enti mommrɛ mo ho ase Nyankopɔn tumi nsa no ase, na wama mo so berɛ a ɛsɛ mu. Momfa mo dadwene ne haw nyinaa nto ne so, ɛfiri sɛ ɔdwene mo ho. Mo ani na hɔ, monwɛn, ɛfiri sɛ motamfo bonsam no nam sɛ gyata a ɔbobom, hwehwɛ deɛ obenya no amene. Ɔno na momfa gyidie nyina hɔ pintin nsi no kwan, ɛfiri sɛ monim sɛ amanehunu no ara na ɔde ato mo nuanom a wɔwɔ wiase soɔ sɛ wɔnhunu. Na adom nyinaa Nyankopɔn a wafrɛ mo aba ne daa animonyam no mu Kristo mu no, ɔno ara na sɛ munya hunu amane kakra ansa a, ɔbɛsiesie mo pɛ, ɔbɛma mo ase atim, ɔbɛhyɛ mo den, ɔbɛma mo anya nyinasoɔ. Ɔno na tumi wɔ no daadaa. Amen. Menam onua nokwafoɔ Silwano so, sɛdeɛ mebu no no, matwerɛ nsɛmtia yi mabrɛ mo. Mede metu mofo na medi adanseɛ sɛ, yei ne Nyankopɔn nokorɛ adom a mo abegyina mu yi. Asafo a ɛwɔ Babilon a wayi wɔn sɛ mo no, ɛne me ba Marko kyia mo. Momfa ɔdɔm fia no nkyeakyea mo ho. Asomdwoe nka mo a mowɔ Kristo mu nyinaa.